Sama eye opening kese pa bia sabe preduasa odi mu ewo Ghana manyina mu ene ne wo piefia na ba oba ye no so sabe oba no memem ne abusua se sabe na de papa bi efrato ti abusua mejano no mra ya ye dihie ya ma me sewa awo US abrochi memu onu ankasa ne film pade meme no nyamfo na ni dibre no enche me de betudwa one na busua pa no peya ya ma me ma na so te se sabe ne ma me odi ne ba asase so no ba mu ogo odi ne sanyu no ato ne so na enne na sante amamire mu no ye di ne na awotwda ti o ma ni wura asote ni wura zo hu sampa ade no esini na aso den penefo se sabe mpleduasa we oto abra ta o ye di papa ntra ho amye ni na awotwda nwie na ye ni duru so a wa hye no ma ba na o se ne wo ye bia wo jaye na na no pai obehu man se wa busua no ma o yakọ ansan ya kwatena patasi enti ana no pai so hu ya ha na ye owura ni onyamfo eye nana opon sasu oye ma me se wa amfim pade ana onye busua se ye ba aba ma busua penni na nan mo trankonya busua de atomoni busua ne kakapa ka mo pompomo ya mamudake tie ba ya wani bienu anotini ama kwa bego Pacho yakola sibebo mekana antwe ya mafana sama na matu nsama na so so yesi ya mama am said the woka ye ni nyina ayu said the woka na maame no efrato
na mebusu apani nso abubu na ne nyina no ete se nne na yede isi ana ndi se bu mu eti mba beto ne se mo de baaya na de mote ye no enti na wa ye ndi etwa matwan yim na kopon so ade o de ma baaya abedura so maba amma pa na motena ase no ana ọdọrọma ese ye na ye no ye ne mam se wa na ye bibi ye bia asese any meat du ensa beka obehu amanane enti bibi ye bia si papa yi na aso se bi ni nua keto ne kura wa ha papa yi tua na ni nua ne tiem enti waje adwene efri ni nua panne ho ene abusua ho enti wo wa ha oni ha ni wono no beye bia no papa no betimi ayama na boroso enti no na ye pese ye kyerem ebia na obi nim mam se wakunu no pen na me be ka was ala wa ware fofora na na ekoye na adwene mu na ne no kore enu ti na me kyerem se mam se wakunu na no ono ana mam se wakunu dada na no enu ana one ne wo na mmom ne nua penini enti mam se wa ne kunu penini na meka ne kunu penini a ansa na mam se wa be ye be abusua nim ye be hye ne kawa ye be ye ne ho ade anamontuo bia no papa wei na be abusua e be sereye agi aware no e de ma ne nua no abusam wa ha enti no papa wei ne de eye nana opon sasu Waya busua penini waya busua preko pe enti ye kotina enyeye enti ono no se obi oti abroche ne ati eye hu nhyehyeye na sabe ono wote Ghana wonimu a ne yamfa ni die ne obuo mama ya papa enti no bibia ni a ye de sinanim na ono so je pene a ne wato bia mane ne nua ketua no enti wano so no afi na me be kire oni dibra owo mu wo man mu one ye ka MPP osun kokoro empanifo pa gurus pa ne enkwancha de ni bio wonu a ye ka se ye chichira no ye sane o odikai wonu a ka se ye sane a ye be sane oka ho me de wo free former president the late owura wanyan baby called JJ Lawrence ne penso ana papa yi abaya MPP penini ana wadidi mu a be prim na me no ka say hwa brand as over 30 years wanyini aso no eya na ho fama ene ne hweso a wohwe ne ho so ye nti no de nyame aye no woye eya your friend Nana Opon Sasu, or your former executive chief director. Former executive chief director. Director, and dear Magana hanging our main. Who never got up and walk ahead, master. What bread into your tail? Oto sabi anka bebo a be chu do bia ko me ka say na kola me ya kola me bo na say twa ya ba ne fu ase abo akwanti a ye ne akwanti a na kola ndu be ko ti aba mo kobra o se da mama me asara no we dem pa che o go ti apenis we do no e ho do no ka so bia tafo e no hia ya ji aware no wa mo picture no Until I buy me here, you want to pay in. Then you must say, Masaya Branty. Kakra, I don't do any matter, Massine, who come for a buy in. I say, I'm on the other night, I'm there to you. Emma, me, I see one. We are a bear for so much. Come so, Cardi, Susu, as idea. We will be them on the
nkwa obe nyankopɔ na hihye nsa nti nkwa wa hodese wuwe wa hodese nkwa kaso do kwa ye hu hweye ya pumso a la sho ne masu kokko yi kuma se hona okoji na ye hihye but o medicine nti na date no se me hu asofofo nam no mu di nsa wo so ansa di nsa wo so na nka wo de akosi April 9th na se wan so se ma no so tie na omo de ne hia sa se no adwuma mu enye koya ma bia nkoso to so ye se kon bia so ne kunya bisoduru omo ya baba ti nkoji ndan sam de to mo ni mu na omo ekọ adwuma koye decide to ne ya anyeyi ti omo pon so na de kosi ya se 28 May and there's a dano yedisi ama aboa wo mbi no nyina na omo tumi aba amso aja hwi say ye onipa wo a o last respect ne se wo na wo jana kwai fiwa sa ti ma me wu dia kwan ko bi o be fa so a o ba no so o be hwe ni wa sana o sa kwa nti date no o be ja tum na me dia ama asofofo ti e sa no nkohia ni to mo anim sa yaba to mo so gitum na se ne da ehia ya bisi enyira gitum sa 28 May agrada na boso me ya so o pe boso onye bi ndi na edano ya de to so ana de kan se 28 May no na enyira de se ehia na ya jama no kwa ama enum ne da to so du no mo twe 28 May ahone bi ene ya boya hutu susu ya yes zaka bi na wanzo da ko bangi bi aka 3 days na mo sumi aso eno he bi kwa na kwa yi date ni na ye nyina aso kam te de wa ha se ye nso so timi hu da be boa ye wo mo kan ye na ye nso ye nje ntuma nka ye nso nti wo mo kan no e kan ye no ye nyina aso ye fo aso enu akwa ebe na mfutu ina so ate akwa ni de me kura me fa to sese ana so kwawa ede a won sako ebi kota kra de nkan nya gi ana ne sakra na eye wenya amumo e fra sai amumo so enya modia eya hoho ena eba ndo bi o pese mo tra sentem oba no wa chede bi no kire ya watinya za akọ nti ya besere mo se pese mfanto obuso peneni se be ya amebe wan no na ki atanase na jaza ba tu no ko nfite no manya kwai asere kwai eko Japan ni ya chama eka ese mo yeni se kwanda kwa meme di tu ni mo Oh
The cat Ghana ha, Upe Kura, Sikawaswa, a Yako mem. Upe Kura, one more diva papa, one crank. I present Fabia Yako Nidia. Call for a neck, one more ha. Na, Mr. Richard O'Dread, one also the name was Frico, every piano so ha. I have a man in Fimpa here. In the year every craymo, it might wordy. Sika de mo fanya hwe ebi be come on na ka be come on so no ne yire ede ye maami eya oba Mrs. Christiana Sewa Oduro Agyei eya ye maami Akua Agyei odafo mwen ono akasa ne baba pani owo US abrochi memu oni ne kunu na ne nuanom ane nensenom Every a year call and crying, Takra de Cofodia, Tamale, a Hong Kong, what do you want? One monk of hobby. One book, I don't know, to Satra, one book of Bachi, Tinana Monta said. Aha! Nana upon Sasu, Nana upon Sasu. Our former Executive Chief Director, Forestry Mission, Nana Opon Sasu. Yes, the mission is no. One first sister submitted to Sunita, so a chomo. Something we are not here. Okay. Mr. Richard Oduro Agyei. Wanini nuanam eye Nana Opon Sasu. Nana Opon Sasu eye Ghana eye MPP abaya otiswe. Yeka MPP a enipa wasun party na che. Enipa wadi won ho amma party no. Ba ko na meka na semu. Enipa wadi ni moja abri di party na si ho ama na na do atimi akọ 2 times ba ko ka ho o fia o krei mu nipa wadi ni bottom sika wayi ni sika ade abo party no ono so ka ho bi edi ye ka MPP anya MPP ane se wozimi ye party ba me wo card me to ba etimi da bi nipa won mo som party no emu ba ko asem na mekan ono ene Nana Opon Sasu. Nana Opon Sasu no wasaye Ghana ha penimpa waya former Executive Chief Director Forestry Commission. Because Forestry Commission there wa ha de obi anim say onmu ahwe yen forest so
enue wɔ mu enoma ɛpoa ɔman Ghana nyinaa no panipa na Ghana nyina wɔda no enne wɔkɔ ahomegye mu just last year ya enne wɔkɔ ne nua ketewa ene Mr. Richard Oduro Agyei ena Mr. Oduro Agyei so ne yere ene Christiana Sewa Agyei na yaba baba no pay yɛtena fie petoso edi amane ɔne abusuan ene bayo ne nua maanom ne yere ene ensonom ne nkontanom nyinaa no onu nyinaa aba onu yɛ kɔnfoɔ abusa pene onu panimfoɔ madaroma sɛnea yaba pa Mr. Richard Oduro Agyei wɔne ne nua panini Nana Opo Sasu former executive chief director ene abusua ba yɛ nyinaa se ensi abusua panini so nto abusua ne nyinaa se wɔnim sɛ na wɔtweda ne yɛdi na wɔtweda obi bɛba obɛma ne nsuo obɛma ne dɔkɔdɔkɔ okuta ensuo venna nsuo no adaka no maako aduasa 30 crates sɛ monye na hoho eba no momfama wo nom owia wonua wo can minerals no we no ya papa ne bi mehwɛ no na minim sɛ hwan ne die no na we no die abayagye atumu a ye koku foi ana ye wo koku ha ye wo fanta ye wo malt ankasa ni nyina bi eno nso abusuo no baya okuta naka baako edu eno nso abusuo monye na monfa ema hohoa eba na no achi na mebo pre Mr. Nana Opo Sasu former executive chief director woni ni nuanom ne abusuan ba yesa ne mowie onmo se dabi ye nwie na ye nwie ehu sa daka bi si ha ma me fefefe kase to brobom biti ho na dwuma ne sai waji sika gumu na waji sika gumu dia yezu ba ya yekuta million baako ya ka wonsa ne bi miensa ennan on se sika ba esta se go ti himnity no inde yisi enum ensia enson enwotwe enkron edu dubaako dumienu dumiensa dunai dunum dunzagres utibate dunson dunwotwe dunkron atuenu 20 million na watchidao 2000 Ghana cedis opo enso na kaduasa and secretary edu was at 20 million aka ho se abusua monye na kabia bebebia no mo de ate so bi na no achi no ayie da no menya ne ntia se ayie da no me de beto wo manim no mo se ene VIP no wonu di ka kodia no wonu de maako aduasa ene beba kura yi mu kwonfo nyina ba abetifi ba etibie ba bogoso nkan obombe ba wonu nyina chese kwonfo ene ayeye no edina nanom ayie da no de ene mompa dan na wonu beba abeboa mu na migira ha sane Nana Opo Sasu former executive chief director forestry commission woni nuanum ne nirenum ne maamenum abusuo ba ye nyina no sane wo kasa enie na mesremo ni de mu a asida ye koda ye mpamre wasida mo mama ya ono onsem o mere no mo mo goda wo mase ye mpamre wa wanya brofo oti kwa nkobi bosumi num ne de to so duonu anwatwe bia be mawo sansa zatam de na bosumi naso ye ma me Akua Agyei na yie no ebe ka behwe ewo na ba ya waga mumpa me danzi ho nkoda asem Bye.
Ɔsi ne yire firi ne maame ɛkɔ. Ana busa ba ne meboa. Sambre. Nana preocupa ene na adia to money. Osi okuta 15 Ghana cedis. Teacher Akua. Oni abusua no enyina teacher Akua. Oni abusua no. Se ne maame na brewa a ofri ko chikromu. Okasa ni 15 cedis. Abusua me danasi. Ayati. Okay. Oba Grace, ne namfonom frikumase. Grace namfonom adruha, onu baba chia. Busian trase, ogre wa trase. Na onu nuanum ne busian no, se ne wakasa no. Me se wani de ma wo achede bia, fabla table ho ha. Se ye nsuo, se ye nsa, ye sika. Fani nyina bra. Sana kuma na da fomu yi abusu penini sana yire no no ne dofo no no na de nyira baby a obi ati wakorafo na no ya wakorafo omukuta aye 100 Ghana cedis na na ya wakorafo ni nyira ene bra kofi ene kamba omu omukuta 1 million 100 Ghana cedis na ya esi uso na tobuson onu from boase na ebaye aha ya demasi ya toaso me watching for breakfast. Somebody Kumasi phone ba enkrafo ba mamefa ya mame na ye ho hyehyɛ no eto onim sɛ de be ya obi obeso okobia no wo ba chede ba ekwan da ho na wasre kwai na anza na no ye mame Akua Agyei na ye ho hyehyɛ busu apenini na Mr. Akwa busumi num no did the toss radio no watche na me kire 28 May 2022 and ye maame de na ba radio mu ya na za na maame mposo ho na madam adruha madam Nestina adruha ono na echie yi de mo asema makwaba edi 28 May radio ya mu ene de maame ebeba na woye mata disini anapana no yebeye wufu suma ye bibia enti asra za ufiri ha na wo kwoboase wo kokumase wo kwankra ba bia wo kobia no date ni de anya yira kwan date no ewo chiri kakra na enso fabo ontema no 28 May 2022 ye maame Akua Agyei na ye ho enhyehyeye eno no ye de mo Ebriha ebabechia
Portia Nensenom, we mother ha. Eti yasrebusu nyina se munya crowd na Portia Nensenom. Ya mami oda fomu yi ne baba Portia trase na wonse no montie wo. Ense no ya mama kwa aba. Ense am ho ofre na mo mo bibidi na sika wo mo ho. Mo beboa Portia no. Portia trase. Wonse no ho ofre. Ya mama kwa aba. Tabia ba ha ye busasa amumo so betesi ni bi wa ha samra me no kasai yo ye kase no ye kase ye wa fon no afon Esther na se kronfro no moni ate ade chim yes amani Esther si na bosom nti won pe be madam fo na no asem nti on pe be be adam fo won me na aduru ha no on mo chia fe kama ya da mase o firi kuma se na aduru ha won mu ne Esther nyina atwantema baako won ne fe no enuado brother Kofi se obaya 100 Ghana cedis 1 million ono so di abapono ye ho obo aye we kire we my sister love baby I will be a black Kofi 100 cedis. Me party say my number no friend number nam dey man no hu say o mo fa nche me why something e dey ka ba Esther na for nom no Esther ba penini Sandra ni papa no ka ho Mr. Mominim obi na yi masu treze si ya papa men ka won sheda awo ya Sandra papa e wa ha ono ka ho bi eno no ba chia e sa enete eti yadamase edamase okay asa do so bi teacher da kwa Portia wani ka chire wo grace nso na sabe na yiri prakopa ana da for moye na nto ehusran no enyina echa na ekasai yadase we brother Sule we aye 50 Ghana cedis brother Sule ana de ba Sule say ensi grace so na nto ehusran no enyina wonafo no mafri kumase baaye no ya chemu mienu ebinum otra ha akopimu china ebinum so akosesi a enti omu busa nyoma mawo ne yeso wo ntampa asa enuma wonum asa pa wodi sua ya anta na ma mewo empofrum andi obetimi di asa enti bo ahome ba why Esther misrobra Sati aye Esther down for free Kumasi. Okay. Mesi abi bacho be jina happy. Video mai. For the phone way. Video mai Esther jina ha. No hunu sampa. Ni maami ni papa ni wo fan mo busia na ba. Enti Portia jina ya. Mi jina ha ma Portia ni kunu abusia efri Eastern region Kofodia. Won madu ha ano papa na mi hu ma me ne ye papa no abusa na ya de won ma kire do won fi Kofodua won mo ba aware Esther na kebra ne sai Portia sorry Portia wo credit sai ye nua ba ma Mr. Omane bright ne kra de brofudini enti ye pe Omane na ankasa wane Portia na asha abrabwase ana nne ye maame Akua Agyei a wode Portia ba wiase no okone krachi enti samna me no kasai Portia ne sinu firi Kofodua ba ya wonu kuta ensuo doko edu plastic coke no so no 1 2 3 4 5 anunso enum owe no anu ose dabi adaka bisi ha
na yakɔbɛyɛ ma ne akyɛ bi sa ɔma ne sɛe ɔmukuta million miɛnsa 300 Ghana cedis 3 million 300 Ghana cedis wɔn mu de aba sɛ Portia kyɛ na ɛyɛ ne duru so a yɛbɛba aba abɛda nti Portia starting ne pɛ dan to hɔ 28 May wɔn sinom efiri kofoɔ dua wɔn bɛba abɛboa ho sɛdeɛ wɔkasa ɛni Isaac wanene nua Frankie ono papa no ma efiri kwachi krom ono du ha ba bachia panini nese no ono du ha bachia efide yi mu ya kire wie ya no ye fira na ha da ho moma ya mrante ana adu ha yi na tie mi ai yo anaya didi Togbe David ametame voto amefa ametame no minyi voto ni firo okay David ametame Togbe David ametame no wa just a watchem ukura to the pa me ba cho senti bi so to wachi ha nyimbro no mu yo Togbe Togbe Pia Togbe Doris kunu enono maya de na me siramu yo 50 Ghana cedis na ya yesi so wate na fasi sa wonkonya mama ni nuanom ne wofa na fate okaso bi okay Opele na yiri eni na busia ose kofi a wono so wo firi mu no na yiri ana ekasai Cecilia aya ni nua eni ose kofi a wono so nya ba bi ko na yiri dokuta 50 Ghana cedis misa akwa wa ya de oni abusia ni nyina ya say 50 Ghana dia Omo ti 20 faka 18 gurumuda ba nyame chire mama ya Omo fi atebubu bayire krom Omo ya de Grace Esther woni abusua ni nyina ani ogre ozo ka ho bi atebufu ba ya Grace woni Esther nyeza 150 Ghana cedis adamfo bi sinua onyonko bi sinua ye ka no ese wode na ya aye ni bibia owiase enti se na ya anya ye ni bi ne maame da foma mama ya de wato nso dokodoko nso ni dokodoko nso kreti mienu miensa na nso anwatwe dokodoko kreti ennan wase odima aye nana ya onvama na hohoa eba sane mama nana ya damfo wakasani Mega
adeɛ wakyerɛ sɛ ɔyɛ busuapanini wayɛ adeɛ Oba George Nelson Edward wɔn ba bɛkyɛ about 20 Ghana cedis esi ɛyɛ teacher akwaso ne ntɔbusu enti bosome nom ne da ɛtɔso aduonu anwatwe bosome nom ne da ɛtɔso aduonu nwatwe ɛna yɛdi yɛ maame ɛna awatwe ɛda so mene nature say wahini mu hini pa ya dansi henyina twen ya dansi henyina adansi anwrafo wo patamu henyina wonu chief king oha ana wahina kasa eye ukrogo de say togbe am ise de wonu kan o wosi de togbe over home bay o kana minti very Doris togbe dia was ametame said was it done in the country man akomu aya dia na no baya waya dia na na ba kire eye ensu egu he nyina na na se o de man yire on fa man ahoho eba waya dia nya misira no owieye na na ne nuanu ne abusu edi e kire ba ye nyina ene na na togbe ametame when you buy 200 Ghana cedis, now what you do? Na ye that dear Nana Togwe by ye. Nana, Yankopo, one shall near Busianwati. Ye near Yautofu, Yambaya Diana, Vida, and Doris, at the Wasini near Busiaba, Isaac Yere Ebabetia. And the one who could have 300 Ghana cedis to 3 million. On my idea, one must see on Mudima a year, Opele, Esther. Ana nanaya sani premiensa sani afia mansama akosua dwumo emma ekuta 300 Ghana cedis etime boye opele Esther nanaya esimosoe na ntopusua no enyina Madam Agyei, me pacho asiesie wa henyina decoration one a year o se sika mo de man no atimu 30 cedis o de boma Doris woni unuanum ne abusua no nyina Madam Agyei ono ne deco no ona Agyei asa obi awia me befu Nikuno was Mr. Akua 50 Ghana cedis only abusua no nyina 500,000 ne ba na najwa was teacher Akua only abusua 10 cedis sana ye Sandra papa wa ha aya de obetire ensuo enaka edu ensuo enaka edu Esther ekru Sandra ne papa ani na busua ehu bi da na watweda obetire ensuo enaka edu woni na busua sa de 100 Ghana cedis 1 million asa de abasa esi aya Esther so nanto ne ba Sandra nanto busua ni nyina Sandra papa ane abusua no ekasane me person ba video ne mu e kire ko so ye minie me kunu ne ba Isaac ayade Isaac ayade Isaac yire ne na busua entansi ko be je gunu botom no yi kakra de aba ne yire busua ekuta enso mako aduonum ne womu aduosia ne akirempo ne womu 36 no wadi mienu na baaye enti akabom a wadi bottle no mako 72 ayade pa
na me chere we no be enna asenum ana ono aka bomodi aba Isaac na yire eno no wane na busua wo ye no wo ba adaka yi ho ozo okuta sika pare million and 9 4 million 400 Ghana cedis oba be se woni na busua ne maame ani abusua ba ye ana mibusa Isaac yire ni se na aye da na ozo se na wo tweda mabo 400 aye metimi about 1000 na se ne nyame hira so sa no kano etino sa enete enti Esther sorry Isaac na yire ani abusua eba ye no won ma ya ate 400 Ghana cedis entensi aye da kra obi 5 cedis na ocho obi 4 million nyame hira mo wate so see how we did the announcement to be Omo aba ebi akọ ebi nso aka wachi ha chira mawo omo ba ya Esther 500 Ghana cedis enzabode wo uchina ha ne video atoso ya frawa wo fi ai entimi de mebo 5 million onamfo no afiri kumase eba ye no sende wo no ekasa woni eja Bob ekutante ana the customer ana yeko fiem okay apia anuma ba mi abi busama Grace aha Nana Nkobia hene Nana Nkobia hene Nana Zuha Nana as sama hima Famai hima Wanoso awa aha ana hwabio tafo abusani dina fauma hima oni nananom Nkobia aha nananom maya de se me mistake wona wote tafo wona amma Esther ne maame ba ko mama 1 akwa friye wono so ka ho bi sanete won mu nyina duha ye mama kwa ba duha me ba to bi entrance ani de ye mama ne ani de so no na do duha pa obi asori nyina ho nana no mochia ya sente mambre ya ntontone nana ne pani fo ba baabi na na bedro bia no sori jira ho ne fa ni de mana nanom nana no ba mami kete nana no vanjia amama so hene wane ne chiame ne pani fo nana no ye mama kwa ba mami kete yes obreka sa nyame do fiti ko ti anu tio osanji fo ne ba no
Grace will be a Papa Vita and Tiame. For no one out of Moya Juma, Lucia hairdressing. Juma, Papa Muya today, most let's yet today. Mama, we are Fena. Grace Juma, Ocosia, I don't know. But not for more woman. I don't know every a Yakumase. One more about the Diwachi. Now, one baby watching by a too many in Achino. One must have put a sika 100 Ghana cedis. 1 million. The sea Grace is so sway. That 2 million. I was so much a year. When music editor, the Indian will not to Susuania 50 cedis. So, Mamma Frima, Mammy Bajawan. Mamma Frima. The ba. It will buy 50 Ghana cedis. Great. It's so. And to Mamma Aquaba. Nana and penny for Macaba, the Miserable. The Papa Cooper, not the Indian, and a year Esther. Esther, mammy, also tis a mamma penny a flatter. Then I make every year to come as it for about 40 Ghana cities. And see Esther so and a Busiano in okay. Busumi enum no ne da toso aduonu awotwe Busumi num ne da toso aduonu awotwe 28 May 2022 ya no ibia no ayemu ye ama hoho a eba no na dom no bebusu okura yi mu cause ye de ye yikase a ye nyina ye ba na me amekasa zo mo Nhyira FM ente ye no yise ye nyina no ye dwefa Nhyira 104.5 na announcement bia no o de to Nhyira obeti aye ho ahyehyɛ bia ɛwɔ enti ya fa wafidie ato Nhyira 104.5 na wate abusapene akwa ɔne ne mpanimfo a ɛyɛ ye wo ma ya ade ɛne mma ne nyina ɛma no na nanom nyina so ka ho ɛne yɛso yɛbɛboa amabia mu de nya ye ni nie aha ɛna wase no confirm when I was here dear the way oh when I confirm when I was here dear Tafu Akobi Ahene was 200 Ghana cedis only ogre why Baba yes Akobi Ahene onu nuane abusia ni nyina abusia na Akobi Ahene zukuta 2 million ono so di aba my idea. Now what you do? Mom, sorry. Your butt's a real family say, that's your own. What a child or so. Send your butt's a real family. I don't see me, oh, say. From Kumasi 50 Ghana cedis. Onye ni paketwa. Esther sorry. Amugoda na se. Na fa mahima. Was way na otwida nkwankyere hwe. Eyi da ni duru ho a. De nyina ya ba kuro yi mu. We de nyame asese na nana akaza kuro wura wa ha. Pampada yi mu ye ho. Ba yere ne de sai. Afum. Now, anyway, at the pay and turn home and one.
Womodra, Yamama Kwapa, my auntie, Mr. Nantia Kakra. I am not doing a Miss Rakwai, Miss Rakwai, and Sire, they will be a Sire Nantia, and in an animal Nantia Kakra. Aha. Okay. Miss Ramama, quite is a man. Almost crying. Never go to us with you, Papa. I Number one, when you know, Mammy Bacope, or no, yeah, Mammy, the champion of what if we do have a na wachida eye nyina na nananom kotrasia na so nanazi dabi ezesa mekohwe me send ade ato woni anyewa na oyiye no me ne me mpanimfo momrai na nana baaye a okutani nsuo enaka dusika eye 50 Ghana cedi woni ne mpanimfo si eye abusia panene ye no na esom ye no na bibia na monkomode ye ni na apataya se ye di ne fie
nti enumre otutu mpata na uba ye no betra se di nkomo bi o se ni odi na no odie di ne fato nsu ma ahoho a ebesumo sene nana ofen akosi die wo dadiase a champem hene one ni elders wo mu kasani na wo mu wie ya no wo mu sa de kwansere sani ni nipam awoso di kofie no ko sani mu he adekura ewo mu na wo wi a wasaba aba betrase enti samre nana ane ne mpanimfo bomu ade no wo ko sanim ne wo mu bia no o de baba betudwa obesaba enti etoso ayeye no nana sori o pia jo nana eko asaba enti eto yi yo no Eba kwela. Christy US na nadafo pa wane no edi agro bibia ono so ya Auntie Dorothy na arahusam ne se Dorothy na wasanka Christy amaami ewuei ko no so ba ha na obeboa na wotweda wono so maami ewu
Christy Mamma say, you know, you may let Chinaya ye. Huh? Dorothy, sorry. Dorothy Mammy, you know, you may na a China ya ye. Dorothy Baya. Or the man and I asked, and I am 100 cities. Na Yameboa, a Chinaman minimum for 200 mera. Namu for me bonus. So the way would you have found to Adaka? But the two be won't be a cajon. Aha. It is to be one I am watching. Was I the Abba? And design your Auntie Dorothy. Wakasa and no. About Christian US. What down for no, I bring 100. Was it to now for catch a sister no. The baby count as a commano. Send your Wakasa and no. Thank you. Auntie Amma Jamfua Neneba Akosia Achama Kutatenga na Sidisi Boma Mr. Akua Uno Busuena Yo Azirafo no more share another nasi Omana Hiliano and Coachina enter Send your nana a offering Akosi dear wo Daddy say Nana champion hini Banana penny for Ono Ekasani Here must say Here must say
Oda obibia aso ase. Oda ne ma ya maame Akua Agyei aye ne ma. Oda musumu bia doka mo hubo mu bibia ye bia no. Obia aye bia no. Ne waka no se oda mo so masepa. Ne nananom abusua ni nyina. Se ne waka sani. Wosi sa adiachi na abon station bia hodi batua. Na otise ye kasa wo ha na ne waka ne se onyankopon onhyira obibia abusu emma nananom adofo nyina twahia enne ye di ye mame na wotweda awrade yantati nkabani biara wonmo fira chirichiri enkane ne mpatamu ebedu ha na wonya me a womo obasa so bitimi kanto ho no wopaja obasa iso ewo wonso awrade wo sa de wonmo kudu asomdue mu ye ka chire no awrade ye di dwumadi ni nyina so bawie ye free hey awrade ye free wanim baby obi ekọ so namfomo so de ka na ekọ awrade di ye nim na di yachi ade be musuo ni ese ye twomo yesu di ni mu fa ye nyina kodu ye mfie mu na dwo ye de so ma ye nanye ye de awrade ni ye na na ese ye sori anopa no nsia ye beka se wonya meti asefo no waye ye ja ye hu ye hye nyina hye wonsa ye ja busu pena wa de busu ya no hye wonsa emma hye wonsa nanan mu hye wonsa awrade tumi bi be sori osa busu ya so ye pena se o yesu dini mu awrade ma ya hoodene ma ye nyansa ma ye nkwatentene ma ye sika praye na ye ma me ye ya hye no edeni beduru ho no ni nyina wa hoodene ye nyina wo sika ye wo bi
dia ne de be boye maame akata nachi when the yesefru ho wo doba Yesu Kristo dirimu aduma ensa daniti uma ye nyina nka amen. Viva